abusafo mamu acho bebi a wo hwe bia ko be mem hade sabi na wo hwa abonu son apa hosima be ye duasa enti hade oko bedi a ye brawi ya to ni se trebagen na ye de brawo fitile ene osile bia na me ye aduma e be baba kwem eyi nye interview ne mu no kire ya dwen we so we need a discussion in this area topic ni ba na atu abina akasa afa bi ho na emre pabbe mu a ye be live na ho so ma de nkyere no yetumi agi emre ba na se mo friend so ya mama friend ma be kan medi mu ene ye se emre no ene mpanyimfo agugu da bi ena e ba betutu komo ye bi ahyase empanyin na zaka wona obeti na ponti na woni ahwehwe komo no e yo panyin kwasi ahonako ene abusa panyin kwame da you one and there be mama pa you ne me friend manya bone bibi chima dwen so na enako ye da arechia e ya kwesi da ya be se ye hwe bibi kakra nya bia we de beto ma da pa no e den yo ede ya nyina ensempa de yetene se adai na nkasa no ye fefi baabi na yakɔwiwe wɔ baabi na dinga dai na nkasa no kyerɛ sɛ ye kɔyɛ nenanom ndae so nti kunyan ye nenanom na ye no ho adi nkɔmɔ na wɔtwe asia bia no na ye di sɛ adwuma no na ansa na ye begye adai no na ɛsɛ sɛ ye boa yɛn ho na fe untimi nko obi fi na nkombo nwura mu keke enti Amanne kwan so no ye nenanom no ɛsɛ sɛ ye ka kyerɛ wɔn se ɔkyena ye reba wɔn ho na ye no wɔn abedi nkomo nti dapaa no na ye boa yɛn ho hyia ye nenanom a ye rekɔ wɔn nae so no na yakɔnyan wɔn na wɔn aba nti dapaa no na ye de ye ahoboaboa ne work and okay obey mo mususa se orore ka o kama wo obi a woni a adai de bebia odi adai akamfo na wo akamfo no wo ni etia on woji on nananom samanfo di se ntina yese ohini ewu ko woji di se ohini ni wo kra yesi nanan tina se wo hwa obi bedi ade so ya kola kra omu jidi mu no omu so omu nananom a omu ko no abesi wo manan titi se ne o ka no eye no kra omu ji omu nananom samanfo so omu konso omu nkoi nti ye kwa akosum omu de a ese fi ase fi baabi na nipa ni bi eya ahemfo ni bi enye omu nyina na etekuro nim obu wo ha wo akura bi a adane to ene na ese oba ase oba ese obechi awura na wa hu se yo ko dibia ya ma obia no ene na koye da ese obia ede no ho be kire ni wura se ochina eye adai okay adai dapaa no ankasa wo kasa wo kan kanfo wo ntam bi so yi dapaa no ene adai no eye hifu wo se akanfo wo me se gwanfo se mo ya kanfo ana because mo tun di adai ni so kasa no what se gwanfo mo ntom ntam bi se no na me just ewiase afa ina eye Ghana de kuro bia ni wa wondi adai ye nananom ana hindi mba no kra odi adai eye abosom no nti edu akwasi dai se ya omu nyina akọ abosom fi ko gro a sambi wo ho a na abosom na ayede nti adai de enye se akanfo nko a yo me fan se ye beka mokware a ahindi ankasa no wo akamfo ne ya Amanne mu no
se wo chiro hini pun agua nkunwa fini ade no eba nhye da nkyeye na mom kan no na kru bia na se bebi kakra bia obekọ bia no eye nananom akonfo na wohwe oman no so ansa na ahensem reba tu beke se ahensem adai no bata ahensem ana se ene o edine ho adai no eye sumansem nti eye na ye osom nti eye se ye rekọ afrishi asom nti yen ha na ye kan no deduanan nti na wotwe asia bia no ye wa amane a se wo akunwa se wo obosom se wo ye na saa ne emani nyina no iye adwuma bom se akunwa so na wote so obosom ano na wote no wo hyehye nda no saa da no na efiase nti wo yan akan men ha ana aga na men ha no be bia wodi adai bia no se nda ye di adai wo kurum ha se ochena ye akweside yi Ghana be biara ni owo bosom ni owo akonwa oye na akonwa ho ade saada no nti obiara odi adai wo Ghana ha no eye the same day dagna nese ya yetu da pai Ghana be biara wotu da pai nti se afasha obi ye ne de ne na ochino bia ye ne de adai de eye adai nti ne ya adai Ghana be biara eye adai nti na wosi ahensem no ebisa ahensem sane se ne ma bisa e bata ahensem nti wosi ya bosomsem nso so dem ahensem ne abosomsem eden ya bosomsem ena eden ya hindi sunsuno bi ani teteno tesene ana gwanfo no esum boso no na omu gini di ano ne dai because bosum ne de osia bibi sesia ubibi ira anase ye pe bibi bosum ne besi ka kire o se bi ya samasi ntina eye gwanfo ne we no omu je onudi so ati ase na kanfo no so also woje di se o se tetena konwa ni eye nipa na ode yese uchu jan akeke so ati ase nti onu je di se sansa manfo na ye de apun akonwa ama ono wo nananu mo abeto tumi no ewu omo so omo jide eno no ono no emfa se we we di adai una udi adai anase we no de eya fasha akanfo ne we nyina yan obia edi obi imagine je wo nti a so share abosomse ene ahindia ni nyina fapem no ne se ye nyina yehia ese yehu opahin wo enti bra wo fi ase pun agua bra wo fi ase chichi busuya na etere no yi akọwo ne ma na na mo aye bebre eja na owo saa mani nyina saa ni bi oni ko eso bi di ade ese ni bia ye de ma yen na owo ye eja no ma yen ya be na no ni bia ese ye de ma no ese ye de ma pepe na mpempi no se bibi ni kwa ejina ho ma saa papa na obechechiro oman na ese yaye ababa ti mpempi no se wopun agwakra wode tuo bi ti se yan ha akroponse wo frɛ kuan no se ofuru agba ano ofuru kuma agba People, agwana wopun wode tuo bi no onipa na odi ka se e bibi na wode kun agba eti so asimesi na enye ho na ya sabiri bi wa ya ha kwami hu maka inam nyame bi America se wode tuo ni enti aboye se ani nyina ne se ese bi gina ho a obeka abusu ni nyina abo ese tumi bi bo ne nka bo mu enti se
wopun agua wopun se busua ni nyinara na yatra se ne ye ntumi nyinara de hye eyi nti onipa a wode be ma ni so no no antra so ni ye nyinara so sa so awani so ya da ntem ni bibiara ese ye de ma no sa pepe na ese ye de ma na me si so se onipa obetine gwa no so egwa na wo onu na wode egwa ni di tuna na se wo hye da puli se wona obetina so de mumu no di egwa na de ye de tuyi ti gwa obetina so bia na na wo sha hina na di ofuru egwa ba nti ne so ofuru kuma egwa pajaze na mo ekoye no obi bi ti bi beye ni ma bia ekwani eso hin we ade awaye no yempun egwa ema nti ne o kan na chese obi be ya ade na se eso enia wo bo ba ne mu won pam enti so bi on bi aba na wa bi wo man ni ya mpanyin susu se dingbra enti na mpanyin ntu din keke ne ya ma din bi aso ane eto obi o wa o ni awu mewuda ne be wuda nso no wa ato ne ba nya meche nso ka no to nya meche na ye o be wuda ka no obi ba to ne ba nya meche na je se wa nyamba ana se bibia mu owo ba ne ba no afim nti eyi de ayesa na je so nya no so yi nya me na de ache nti wo se dingbra nti bibia mu no wo ye sa bibi sa na wo do to obi a wa bon ho modern aboa abusua no ana se oman no nti onipa akona opun egba na ma wo pese ne ne ye ya obeye daache obi nso beye bi mo oman nti wo sha onye obi a bedia na edire sesa aso sare bi o yin bi aye sesa ne hoka no edine tibibra papa ese watu akola gidi efi ani pa no yo defo tibiba yete se sani pa nti se fi ko nyana edi no before mo wa ko na edin a obefa no so ba yo yin pa o mu so yo yin pa o mu because obu o yin go ano e basa na so ni e ku akonya ama nti sa akonya no ko fa e bebra ohina na egwa ko fa so ohina wewu ni ya basa no ri bia wa ba ti egwa so be try ya o ba ya na se wo akunwa bi wo okya mengu ohini bi obetena so bia eheje nti wo asena sana tini mama fa no ni na yesu ade ye hwe wo hwa o se titi odika ono na obe chichira santema edina mabi wo hwa 1699 no muje o mo fi denjafo pisa edina mabi hwese otumfo wato ya ofa o se titi otutu bi na ye ba 1999 nti edina baba na ya over 200 to 300 years but what would you share o se titi odika na be ma santema ya santema nti hwe se si ani o te so so today o ma ba na o mo din bati o sha we apeja we chirawo se egwa ntumi ni yes tima ofa da para da para ansa ye bi gura ahimfi kwese bi da para amani bi koso eso ahimfi de no ya no pa bi da para no anwure na waye no enti na so ya anwure na sa fiti no pa na nde na ya mpanyi ya akopem sa anwure osha anopa no de mpanyi enye hwe ewo adano wo mu ahodo ewo se na ebi ohini ba bebutu odwura ye wo se na ayedi sa adai no na normal adai ni de ubo se ebono nsia dapa no ebono nsia ebi ohini bi usumoku abenye o yesa na hene uyewe ebebo no nsia na cheso bia abedu oba ubechia ohini ze na adai du maba na chese won se wa wugunsa wa uyewe no munyina ma report nti dapa na so bia be report se ne awoka no oje di se
nti anwumre no bo so ya bwache ne so e de kai amanfo se enne ye dapa a de bechi akwasida ye fa ne se ye wo adai no wo hwe baabi a akamfo amanmu ana se kwabmamu kra ye wo hemfo a se wonti kurom ha asese eye fida anopa kra na nke wo wa na wɔhyehyɛ nneɛma bi esan sɛ memene da no yɛmfa sɛ yɛ akwasida ya memene da na anopa no wɔwɔ amane a wɔbɛyɛ baabi no ebi wɔ hɔ a sɛ yɛ ada kɛse a wɔbɛhoro nkunwa ɛyɛ memene da no yɛ dapaa no ansa na akwasida yɛ do sɛ yɛ awukuda ya ahemanache ɛsɛ sɛ mpanyini bi ya amane ne ebe ya obese wonsu aba wode betu nsomane ade nyina no eye mpanyini bi adwuma nti so opanyini no wa ma se yemfa ne se ye abukuda ne eba abedi na so wa mbadwo da den na brada ahemrache watimi akotu nsomane ode aba na se ya da kese nso abrada no anopa na woye saa amane ne nyina na afi se eye adai bi a enye adai anwa pagye omu a what sang ye amane ese woye esan se nsu de kwakwasawa waba obetu nseme na saa nipa no na esese saa wonwo joda na brada anopa wait my amane na say kwesida a yebedi akwesida na esese fida waha na won atoto na fe wo nipa bi a te se ja asefo no se no de won ohene na ete nti se wo yo ohene bi kura no watu kwan a ese se fida de ya kwesida ya fida na wa na watoto de be ye benya nsefu de be ye benya baere de be ye benya kusuya ni ade nyina babi wo na ese mu yi mo kwa wo ho na ade a wasisi wo kama ansana memre da no kure afi memre da no anopa no wo ye juma obeye ni nyina wia eye amane ne se ohini biara dapa wa manu adeche na woba mpanyini twa mo hia busa woni ntia wa madapa sane wo se ye na se egusu e koso sane wo ye sana nka se ye isane se ye fa na se da ye koho e bi abo esi ekutreni ansana ball man ka se ya kushia ne ekoye treni wa ama ne ekobo match ne dia usi ya de wushi nti sana etene esese ye nyina ye hia ne yehu ne ayi kwa akoto ye ne nanum anim ahemrachi ana apam na wa ma ambekere wa adwena den na na afi ohene ache nnwuma na ma ahemfo ne nyinara na afi ode niema akeka ho ama won nti yemfa ne se anodwofa ohene rekogwam ne chini tu hene ama hena na diri chini rekogwam chini tu hene adwuma nti so biara etam chini no kɔ na chini tu hene ni hɔ a esese ade chia wobusa chini tu hene se enra yakogwam ye hu ohene chini na na ewe na ono abekirem eno no eto da bia enwa ntwitwa asem esa ne so hena ade wo hɔ a esese oto ne nsa na nsaka ebi ohena afo bia ese ne nsaka obi wa achampoma bia ese ne nsaka na se eni hɔ a na wori na doden nti baabi no won ama ne no ade che ne wo ba waka kiri wusi wo de wonan ase wasu abafie na eche se wafo obosum de wonan ase wasu abafie because sa abere no ye bere se obi a wo fie den na wo fi efum na wo ba na eche se watomra eno no ese mpanyini twa ho hia na wo na wo ka edu daba ahefo ben na owo dwumadi e wa ahefo ono na odi kan kai no ye wo jasi feku a one ohene nete just for the cover for no
sani ayakai oba titru kungwa swafo se wona obe kungwa fi akoya mane amo hene jase sana hene so obi nsa won je ohene epe nsa wona ode nsa ne beba nti obia wo na dwuma esese oye nti na oba pa ese obe reporto e kire wura no se yo waba so dapa no akoye eda akoye mpanyifo humeda a omudi siesi omo akodi akosidai because ewo omo gidie mu se samri nsu na omo nananu mu fi baby omo na so aba fie ndi wo hwa yese se kwasida emono nzia adai ntwamu ye unim sa Amanne kwa me se adai bia obi wua wonsu obi frame obi so se obi sara ne bisoni bi ewu na ka wo pese wo kai ne na wo twe won nya yi obi aka kire ni se osida wo ye ni na osida iti wo mbo pata enti me so mitimu ye menya se bede na ka minim se ada ebutu na wo mbo pata nti efe na wa twe ma nwa wo nti edu sa osida ni ade na eno so wonsu wo mbo pata dabi ete se kwasida bia asorefo se yare crusade le ya frɛ ya bomba ya frɛ abɔfo nyankopɔn na waba na sa kwasida no muso bɛyɛ wɔ asɔre den be na wɔyɛ crusade na wo sida na wɔre yɛ wɔ what did na ntina tetelo na ga no yedi ba eno na ma press bi ba o ka kuma mu na ko ka ba yo di kwasida ayo kida etu samre na ye nkwasore unyo bia ma ne ga so kwa kosunya tina profo no be bisa o mai adodangwa si anada na ba ko pe o so ye ki o kudai ene kwasida no so ene de ultimi sesa ma ne be ye o kudai anu na ma ko ba ye sesa kwasida na ba ntina sana o kudai sesa 1828 sabre no na yidi Amanne ne se akwasida pe na nanke wow na no mu di bre ko ni mu ni nyina bre bisi se ne okan ahadi asori binti be bi foforo no so ebia suma foforo bi ayeku hu no ana ebia dabi saada no bi esi be bi wo ba saada no na wo hinkon bi okay nti Amanne ni jijai nti saada no nye dakra wo pese wotena se tugun se no atwe akwani esan se wotena se saada no pe ema wo kai wan yawo nti ebudai de eba enhye da enhye sai kwesidai na no biye nti Ghana akra no se ma akọ be bibiri propona yeshede di ebudai kese pa Amanne fo na aka no bibiri no kwesidai no zo di pa yes it is say the pan and Amanne hu nyina woye na adai na kasa kra de ye say wo be do mo be che egwa bi awo ohinere tinase pasa na da pan den na woye edu da pa den na ye woye no pra ego mu nisa so because kwasi ala no wanya hwe me de njintu ne bi afori ni mu asa kwasi ala ai manache ena pe ni do ne etene se ye ne na mo yesi ye ko wana iso ye da pa no be yintu ye ye yakọ akwasida ye da pa no na watena se na anu ntutu yi na da pa no kra no da pa da no unim se emra enhye da nkyere obia se da pa na wasa obone bi wogwam won emra nkyere saada no na mpahine mapan se ye nkyerɛkyerɛ ya adwen nti saada no ye fa kabi ma menka bi
anaso bia nche na adwene saa da no na yesua ade nti ni onim achene bo no da pa no na wode ma no obo ni onim ochia me bia onwese no foforo no onim mpa yi saa da no wo ma ne ye obi onim asawo saa da no no ma no ma ho kwan se obeye me kai se bra me ye se me till group bi na ma kire won from morning e ko sre kwan wo kuntin ayo sahere ofe kwasi ajima ho no ma ye mara wo ho ne ade da ye sha ase no e be ye fo ho ne ye fi ase ye gusu ye si a chene no so ye start say yesua na ye ho a no tia me bi bai no be bu say se asona hene sa abre na anim ba de se o me hwe se den na ye wa ha no ba na yesi o yesua a chene no bona quarantine ha na ye na ye ne quarantine na o se yo nti o chiame no kwe no am sa ade chen no ba no o chiame no esan ba bi o ti anese ye nyere ye ho na o mo ba ba hwe ye unim se kan no na achene wonsi so se fontom from se wo hye ba bi na orusua da bi dapa no osua nti na nipa kakra bi na nanim ayan no dapa no na wosua nti dapa no ultimate na seche ebi wa dapa wo betu be sori kra na wabo be nondu esan se sabre no obi be saw sabre no obi be yese na ama na abofra bia timi bagwam na nso akwasidan na de mpanyine na atena se obi ani hu kwan so twam kaka wo be saw kra na se wo ma ho kwan ya etu ga kese dapa no amu hiase adan na kasempo o wanyesa ni nyina hu hia ni nyina hu hia se adano yentimi sori anka se ene ya kwasidanti ekodi akwasidan ekudi dapa no na ema akwasidan no ya akwasidan esa na se so obi ansua amane dapa na oye den hu na watimi abedi akwasidan enti se dapa no anso a possible say adan na kasa bituma so na station ya ya kai obi a wona dwuma so ba na wa ma ebe de na kwasiada no me bisa because the I said that the father pan em faris ana e ha se si ano olum ayen foda ya checho no obi wo afo so oska ti onsuya bibi ti discipline anaze amane a eso ya no fo se o me na ti ebi akwasiada kura na o se oba batete no ka ewo he nti se wote be se ya o betra se je se ya nsa na maba ka no wan hwe ya wunya bi nti obesi mu ntam o nti ono no tete no mote ni ma bi na o hawa wo on se wa mba wo bisa wo kwase bisa se ne o hini bi amada pa be ni na bisa na nti ko se ye be ye sa esa se ye fancy school na oroko na wa mbe school sa de na o be school teacher be say usi ade nti na nura wa